kwasi. Tese na sem ye mo. Ensuo tokra ne ntram su kesi we ye toye. We pie masinsuo msa me popa ho no munyina bla nsuo no me popa na eba me popa. Fa akrono sorry a obeko efie nsuo nyina sini ama anu aduane. Na ne mane de munyɛ hwehwehwɛ. Dom so amu miemi omo fon so no maka omo na atoso. Akra yi ko nsuo wo twitwi fam. Won tnase adafo ne so ate eni hu adafo na etimi se ne so ate nsɛm ha no. Enso frisi onye adepa basa. Onye ne basa basa. Sane wo tete no. Sade tete nkora ama daachi. Mfaso baso na bi beka ye. Kwana na ode no na onye ne basa. Aye Mrs. Tabeyo wo mi nchen. Chese mi hu ne ekoso. Mi ne abofra ne te fine. Enso mi bra bai pe ne me. Se man hwa abofra ne yi a. Obetumi afifie ha na afi ne abofra ne bia. Nsem bebre. Chese mi ma mi enso se nan ni nyina ginsem. Taachi ma dan ko wi sani. Ka chire no onu podi enka kora. Ba ma no ogina hokora na oda. Na panyina meni da no so eja obetumi ahwe ne ho so yie ne onya walepa ma wa beso me bremu no ayi jimijimi Akwani ni sai na onyimu a menu mienu nyina yedi ho bobo a yenim bione ne nye wo wabudi mimi opi Agyanka Nisuo Onyame atio